enti mami musa wasem bia na mtabu sa say said the Asante abakosem ni amamre mu no so bi nya de hye obi kro so a otimi tena konwa so mane yi ana NYANSAPO eso enie yesane ne mpadwemma ene yede mo abepiem ewo eye Agona sade adwumadie no esitie no ena anadwe ampaye a ebedwa isanse na anoma konfo etimi agibum agetreda na oma bepiem wo ha amamre ni amane esene fata omo beye de aboa ama eye Agona manhina wakọ akura mpanyina ya amamre ni amane ne esene fata ama bibia nso etimi atodini nene ye bepiem wo Agona ekurodua mu de na nya ade a yede beye fadi agro yesi omudisi a yebetwa na de ekeka ko nyina ye Okomfo Anokye obiri Okomfo Anokye ne ho nsem a egentre ha obi se ofra wukugwa ebisa anwonamamu ebisa mfantimamu chese egentre ha na aye bebre nti ene NYANSAPO yebepiem wo Asante Agona idie na yetwe afin empanimfo na omwatimi a kire ye abakosem a ewo efa eye obiri Okomfo Anokye eho ene yabafitiem obahwe mebenkum ne menifa sabe atu ahene ne asi ahene empanimfo ene na yetwe apin wo mu a wo mo dede ewom ebema ye hwe NYANSAPO TV na eho enkuto ne beboa ama wonse timi aka abakosem amamre a yento ntwene a yegusuo ne yahwefo yetiefo eche mpanifo wo menchen mense ebre meko na me ne o makotwetwe nkomo na yaji ensem no emu enkomo nana akwaba mejo so owura ahaye NYANSAPO TV na waji me so se yesane no badwemma sane badwemma piao yeda masese so mabewo yen na ohene mse dwumadie de obi anim de enne edadwa na senti a yatwe apini wo a yebeje abakosem de afiri Okomfo Anokye ne ho nsem a egentre ha no se obisa abofra ketewa kura na obeka story ni different e de akyerew isanse nkrata a yenyina yesua no sukuu no mu enti no ama ensem no ani adane ne na yabepiem e wo manamo so de modaroma yebeje no kretrodo de afirimu ho ama NYANSAPO TV yahwefo ahu sampa ye ni bomuchichi a ye frinsu ase beka che osabo adanchema wu a enye ya chinye wadaruma de dikan wudini mede nana ya utibuati nana me yesinini Okomfo Anokye abusua mu na mefiri pia tinana wadaruma efia ye womu fikese a ye womu eye de efia aso ye Agona asini abusua no efim baako ni efiri yomu yi enso de yawe fie ne sese ewo pia ohene na yenya abo apini wo a ufiri obiri Okomfo Anokye abusua mi de ne na san abakosem ne guo na me pia ye mahu se edua esi ekroyi mfimfin a ho gentre ha me kenkan ho kakra no mahu se obiri Okomfo Anokye ene dua ye na san ene ho abakosem esi tie san kra na obiri Okomfo Anokye ebedue Agona Asante a ene ne ho nsem ye tutu na sre ene abasai me dawse na min kan kwa akire me nana baako wa ha ya obeka de aka ni na kwa akusi na de tene se edua na wo kan ho asem no 1690 na Okomfo Anokye edua sa edua no wo de hwe 1690 besi samri mfie se ni akura we de mekeka bom anye ye mfie se ni na Okomfo Anokye ye no mapi wa Asante Agona ni mu ade baako ha ni se English broni ni baaye no okotie nsem bi firi baabi a na nse ho no okotie firi enam sa ni ntino otwetwe nkranta pi sankrata na me amekai bi Ghana man nyina wo bia history bi aka bi na Agona bakosem no yen na ese eka na obi obeti bia hu say yes Okomfo Anokye firi Agona Okomfo Anokye ye wo no Agona ni mami firi Agona ni papa firi Agona odi ade wa Agona sebi impredua sanya Asante hene na se Asante ebo no ohene eda na se oyo ohene mapa ya krum ha so ni firi bibia mu ti ebesere se de se mo aba if you say enoma bi ho no mo a
antwa yie firi mre bi akɔ no yɛbɛka amena si yie nti mede meyim sama menua me baketwa yi na sɛ mofa asi no nso ato aso na wadama ansa na mekɔ wo fa ase so yi Anokye yawo na Agona ne maame wo ɛwɔ hɔ ne papa nso din wɔ hɔ saa din ne mienu nka mensa kan ya na nso wasan yɛ ɔhene mu a na konwa bɛ kora na odiye ma menka kakra bi Agona konwa no Anokye ne boss akonwa no Anokye ne boss akonwa no ma nti kyerɛ sɛ na konwa no wɔ hɔ but if I say akonwa yɛn atena so ne mu infrasie pa no na abusuan de krabi ya ɔhene odi akonwa no first ne de ɔpɔmpani de ɔtɔso ebedi akuntim Okomfo yamwa sana Anokye ebedi ade ɔhene ɔtɔso ɛnan ɔnu firi hɔ no na no fa ase si oni bedriye Anokye baaye no ɔba akonwa mienu ma Asante man ya akonwa so ye akonwa ahodi wo mpa che nkonwa aka ni nyina ende dai o se tutu amoampon ewo Asante hene o se tutu na obo Anokye amoampon ewo akona san nkonwa no mienu wo ba Asante mamu ha ya eni nkonwa pa ewodi inti Agona konwa de Anokye amoampon akonwa no Anokye ene bo nkonwa no mienu kura matiase na ne maame ne papa din na hono nso hia me sɛ de mekoto so obi ka metimi a kyerɛ ne mu sɛ mekote frifi kasiem me nana no ebeto aso ho da wase NYANSAPO so na wasongu wani gu a wo hwɛ no yagusu esane ne badwemma ɛwɔ Agona agya akyerɛ ne de mu awie mekɔ nana nso hɔ na ɔno nso de onim no ɔno nso asanim de agu hɔ na yahwɛfoɔ nso asane ne badwemma de amayɛ nana akwaba ye buru wadaroma wudin efreme omono asamoa wadama nana sade nana di kan bie nsɛm so wɔse de aka nyina wahyɛ no kufu a wɔde ama wo nti sanim ɛfama mahwɛfoɔ ne hu no kuretrodo no ɛmfa so yo yedamase NYANSAPO TV se mope eno kwasem bie hu na ena nwumre mu aba Asante Agona na mo bepe Anokye ehu asem na sebie mu metai kan say Asante mem obi en obetimi aka Anokye abakosem yie pa ebra umma Asante Agona esanse ni kuro enie ye de ensase yebo ye kan mema so se Anokye ni kuro nie eni nti so biti abonten na oka Anokye abakosem a oka chia no na open kwasem pa hunu nso a ti so ba ni kuro na obehu na busuafo esanse owa busua wa ha sei na omo ne betimi aka abakosem ni yie na omo de akyere wo na nso odna mabonten a wahunu se de wusi aka no na waka ne yie ne wate ne dada no wahunu se no kwasem bia ye be enim na afi papa wo ho no mu a obefa na nso waka akyere afoforo se de medi nkan kan ye se me se ye frem omo no asamoa me nso me ye sene ni de hye e wa Agona Asante aha na me wofa ana modi nkan ene no ekasa ye no na ono ana Anokye ono ni fie na oye abusua pani e wo honom nti se de obubo edin no adamonimu a adeja Anokye kroma ya ana ye wo no Anokye e maame e di dwira kwa ne papa e di chepatuo Anokye ene obi a odi akonwa otoso enan e wo Asante Agona ha sei eye 1697 ana Anokye edi ade e wo Agona krodiem ha sei enti mabi musa wasem bia na mtaibu sa se de Asante abakosem ni amamre mu no so bi nya de hye obi kro so a otimi tena konwa so ma ne yi ana eno de da bi ebi nsida sebie mu obi enya de hye mfiri kro bi so a etimi de obi akonwa ma ne se onko tena so ana da bi da enti obi a odi hin otoso 9 na ofiri kro ma na ne maami free ha se na papa free ha se no esi den ana ebinom se de Asante Agona eche no esana de a oyoye e de ma Asante menti ye nyintumu saa na ye kanipi se nya no krenso so na Anokye onfiri ba bia ekruma ya ana ofiri edua mo hu ni no osi edua no 1690 Anokye dua se dua ansana oba be di hene e wo ha sei so what you say na bibinti ana ye kan ya e mani kodi ba bi na ya abakosema ewa eyie esanse ye wo ne mpanimfie no
ebusua pani na te ho no mo no mpani ma ye hu se na bibi kura ne nsem ye ko bie mo edufa ani kura no mpani hu se saa de we de akora na waba wiase no obeye se bie mu obi a owo nimde ana nipa soronko bi a obeboa abusua ni yie ne santi mpani hu se da bi etwase ehwe abofra ni yie na ne onyankopon twedi ampon e de ma no etimi e de be ebemu abusua hunu saa na eye no krenso nti abra o mani muso no sebe na yekọ enteteye seneni ne nyina na so pese usua dia akọ nteteye na wasua bia ka na de nyankopon de adua mu na etimi e de be aba abonten yie amanipa hunu nti abusua ofiri mu panimfo de ne ko enteteye kwana ofa so kopia ogugwa ana meka kire no because said no what say ebi say ofiri de ntira ebi si ofiri angona memu ebi si ofiri an ye de nya saa ne ka no na sabia mu ye mpese ni a ye mpese no obi abetwetwe na ngona bia ba so pe so behunu dia ye beka ade a kire nti no maba ye nso ye ka ade a kire mo no so ati ase nti mpani hu say etwase de ne konteteye na henefa ana yede ne bekoro tete no awukugwa ene ba bia na yetete akom enani na nyina no akom da so awukugwa a mene wo e ka sei nti mpani hu ne saa nti yomo de ne ko entete ko share obi ensa na it's so unfortunate say nipa okọ share ne nsa no na ye friend ano ti asem ni ye ye friend ano na abusua din a ye de ma no ebra ya wo no na ye friend no Frimpong Anokye. Kwame Frimpong Anokye. Ni dia ne maame ne papa e de ma no. Because ye wo abofra ye tu ni din. Nti ye ma ni din. Nti wo pagya ne mu ne hu se wo ye nsenkyere ne anwanwade ne mpani hu se da bi ye mfa ne nkɔ baabi. Na ye nkɔ tete no. Na mra yi. Eno nti ne mpani de ne kɔ akugwa. Ne de nkɔ share obi nsa ko wo pese wo do ba kɔ school baabi a wo de nkɔ share ni pansa. So onhwe no so ma ebre be so a obesan be fo wade ana se twa so obefi a obebe fi nti ye ne ko share opani bi nsa se ni ehunu wo ye ma no ne titie hu ana se wo no se ne tie ne pe se ye ba betete no ho ne ba bi ana tete no ye tete akompa akom a ho na ye tete akom nti mpani hu za de ne ko ho ana ye de ne ko share pani anonsa se onhwe no se de ba no want to tell from my ebreso a eba be for yade na ye de yade abefie nti kwana ofa so a okopie ehoro no wo bifuru bi abisa nti ebra mode ne ko awukugwa mokotete na kom no a musande ne ba agona ha no die na esi biem agona ha sei no eni ene ekofa no de ne baaye na hwan na de ne baaye na awukugwa kura wodi mfie san wo ho yede ne ko awukugwa no na afi ye tete na kom ne ho na nyankopon adom akyede odi ma no no e sha asese de be epie ba so what I say nti se eba ana se o sua de no ensenkyere ne dodo no a wo ho no mu a oye no awukugwa esan se ho no o sua ntete sabre oni agona ha sei nti se nyankama de bia pese oya oye na awukugwa ho nti wobeti a oya anwade ensenkyere dodo no wa awukugwa esan se ho na no wo tete na kom wo sua de nti wo no de nsa atutu oware wo hu na wafro edua betini wo na bia wo de dawro bia se won sei eya nwanwade a oye no awukugwa esan se ho na no wo tete akom ho nso na ne nsenkyere ni tumi no sha se de be edadie a epie nti ho ana okosua ntete na ho no ye ne nsenkyere ne dodo no a enti no ebre bi so yi a komfa no chipe say obeye etu aduru na saa etu aduru no a oye no sabia munye de bia na wo hye nkom etimi de be ebemu nti etu aduru no oye no oye wie pese o try etu no oto ye no ekumnipa ye tosu mi no oto ye no ekumnipa so what I say nti awukugwafo no hu se da bi odi awu nti so akumnipa de na da bi na opese we de be odi da o be se o hye wase nti saa de a ene ono soso yebeku ni bi ti asem ni yo saa de a ono soso yebeku ni bi nti omo bo ne pam ye ka se ye bo obi pam a chese ya che no na to prison se enkosi brebi no yebeyi no ni na yo man musuo e wo krum honom na memu so asem se wo ye de hye wo krum
na sɛ woyɛ mfom so a sɛbie mu yɛku ana ɛsiane sɛ wɔnyɛ de hye wɔ kurom nti no na saa bere no nyankama deɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɔ no ɛfom yɛ no nti no ɔpɛ sɛ ɔbɛkye no no wakum de na yi musuo de ama ɔman no ɛsiane sɛ wɔmfiri hɔ awukugu Amerika asɛm yi ɔmo ka kyerɛ pɔn kasa ɔmo yɛ guans ba guans nyɛ wɔ asante kasa hodo bebree but ɔmo nkasa awukugu kuro no ɛka kyerɛ pɔn kasa a kyerɛ pɔn kasa no ɛnyɛ twi ɔka a wɔnte so ate ase nti ɛsiane sɛ wɔmfiri kurom nti no ɔmo kye ne bɔ ɔpam kɔsi bere bi sɛ yɛbɛku no na afei yɛde na yi musuo ama ɔman nti mu no na n'asɛ etu ɔpɛnso a odi nkan ekopie mu ɛwɔ okugua na ɛsiane sɛ onyame yɛ n'adeɛ a wɔyɛ na nwanwa kwan so soronko na ɔnte aseɛ nti ɛbra a okopie mu no na okohu baabi a n'akɔmfa no kye ɛda no ohunu ne sɛ wɔyɛ ne dehyeɛ ɛde bɛnti a ɛsiane sɛ na n'akɔmfa no kye ɛka asante kasa na ɔka twi kasa nti ohun n'asɛ etu no ɔne ne ka ne kurom kasa na ɔhyɛ n'asɛ etutu nkɔm sɛ bere bɛso a ɔba abɛdi hene ɔyɛ ɔhempɔn kɛseɛ paa ne bere bɛso a ɔba abɛdi hene so ate ase nti n'asɛ etu odi nkan ehun sɛ n'akɔmfo no kyɛ ahyɛ ne nkɔm na ohun sɛ ɔka twi kasa na ohun sɛ wɔyɛ ne de hyɛ nti no ɔpɛɛ sɛ ɔbɛfa akorɔkorɔ kwan so ɛde nyansa kwan so na afei ɔde ayi n'akɔmfo no kyɛ afiri pam na ɔde n'adeɛ asan ayɛ dɛbɛ aba ne nkyi so ate ase nti ɛyɛ kasade ɛne akorɔkorɔ ne nyansa kasa a n'asɛ etu kaa yɛ nti no wɔn dane kɔmfo no kyɛ dɛbɛ ɛde ne maa no sɛ ɔmfa ne nkɔ yi ɛnum na asɛ etu odi nkan de kɔmfo no kyɛ ɛba asanteman mu so ate ase ɔno ɔde ne ba asanteman mu no ohunu sɛ ne nkyi kunturu hwɛ ne ngyira na ɛde bɛ ana ɛkorɔ ɛne nti ɔbaa ne kurom Asante Agona bedua yi 1690 de kyekyere kuro yi sɛ kuro yi baabi edua no bɛtra kɔ biara no ɛno ne ekuro no ne ti so ate ase na edua no esi hɔ no mo saa no ɛyɛ Asante Agona man yɛ ti na nneɛma paa nso na kɔmfa no kye ɛwɔ deɛ bɛ ɔde si hɔ nom de ma Agona man na ɛdi dwuma bebree nso de ama Agona man ɛbra ntɔkwa si ekurom ha sei yɛne dwabenfo ntɔkwa si yɛ no ɛnyɛ dua yi a nkasa bi eme bi Agona man yɛ hye esan sɛ yɛn hunu baabi a mframa twitwiri deɛ bi bɔ yɛ firi dua na se ebe si pampim na separate yɛ ne saa nkɔn no yɛ de bɛ ɛkɔɔ so no enti dua no a esi hɔ no ma mo hu no saa no ɛdi 300 years and over 300 years and over ɛna dua no yɛ de bɛ adie na ɛwɔ abakɔsɛm ɛwɔ kurom ha sei paa enti no odi dua no wie no ohun sɛ n'asɛ etutu aboa no ne brɛ so sɛ n'asɛ etu odi nkan pɛɛ sɛ odi hene no ɛbɛn mu saa ɛde maa no n'asɛ etu ɛbrɛ a ɔde n'akɔmfa no kye baeɛ no na Asante nya Asante man ne kuro bi adi ne ho so na ɛhɔ yɛ Kwaman yɛwɔ Asante Agona wɔ ha yɛwɔ Kokofu wɔ hɔ yɛwɔ Asante Mampɔn yɛwɔ Nsuta wɔ hɔ ɛne deɛ ɛkeka ho Sunya na obi adi ne ho so saa brɛ na nya Asante man na Asante yɛn kasa yɛsɛn atwa yɛn ho ko yɛn ho ɛko ntɔkwa nti ɛbra na asɛ etu di na akɔmfa no kye bae na asɛ etu no ɔfa yɛfrɛ no obiri yɛ bo a ɛne di hene obiri yɛ bo a ne di Kwaman ɛhene na saa brɛ ni mu no so na asɛ etu ni a yɛfrɛ no convoy amoa a odi Agona hene ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno so yɛ Asante Agona ɛhene tie di no edi ne yɛsɛn convoy hwan yamoa yɛfrɛ no convoy yamoa nti kyerɛ sɛ akɔm no ɛwɔ fie hɔ ne bo a kɔm no ɛfiri fie hɔ edin baako wɔ fie hɔ yɛfrɛ no convoy damte yɛn nso so firi fie hɔ nom nti akɔm no nkasa no ɛfiri fie so akyɛs na ɛyɛ ntoasoɔ ebesi nnɛ kɔmfa no akyi fie akɔm da so yɛ dɛbɛ ɛwɔ hɔ a ne yɛ kasa yi wusa na ɔfa ɔte hɔ no abusuapani a ɔbɛka ne nyinaa ɛde akyerɛ wo nti sɛ yɛka sɛ kɔmfa no akyi fra Asante Agona na yɛnim deɛ yɛka na ne korasɛm so yɛ dɛbɛ ana yɛka nti ɛbrɛ a na obiri yɛ bo a ɛdi hene Kwaman hene na convoy amoa nso di Agona hene no na convoy amoa ɛyɔnko paa ɛna na obiri yɛ bo a so ate ase nti na obiri yɛ bo aso daeɛ ne daeɛ sum mu no ana ɔsi na nanu ayi akyerɛ ne sɛ Asante bɛyɛ nka ɛbɛtimi a yɛn adi yɛ atamfo so nkunim agye sɛ yɛka yɛ ho yɛ de bɛyɛ ebom
te sɛ praeɛ nti na obri yɛboa yi daeɛ no kyerɛ na kɔmfo yɛ mmoa ɛsiane sɛ no ne na yɛde bɛyi ɛkɔbɔ mu na yɔnko paa no nti oyi gyerɛ no na kɔmfo yɛ mmoa sɛ no korɛ deɛ nananom aka no si edu so saa yɛbɛyɛ nkunimdifo ɛwɔ yɛ atamfo so nti yɛnka yɛn ho mmom nti bra na obri yɛboa pɛɛ sɛ asante aman no yɛbɛka yɛn ho abɔ mu no yɛbɛka yɛn ho abɔ mu ana dɔmaafoɔ ɛte sɛ asante pɛ sɛ yɛka yɛn ho bɔ mu ana ɔmbɛtu sa ɛwɔ asante so bɛtu sa wɔ asante so na ntɔkwa ne mu no ana sekan ɛka na obri yɛboa wanhu wɔ akon ne mu ɔkɔ fie bere kakra no ana ɔtɔɔyɛ ntɔkwa ne mu no na kɔmfo yɛ mmoa nso yɛ de bɛ ɛtɔɔyɛ nti na kyɛ sɛ saa ekuro mmienu ɛhemfo nyinaa yɛ de bɛ atɔ nti hɔ na nkɔm akɔmfo no kye ɛhyɛ na ɔsɛ etu no ɛbɛɛ mu ɛne ɛsɛ na obri ebu afiri mu deɛ a ɛne na sɛ etu ɛne ɛsɛ odi na adeɛ ana odi na adeɛ kɔmfo yɛ mmoa ni hɔ nso deɛ a ɛne ne nua kɔmfo no kye ɔtɔ so nan so akyɛ sɛ ɔno nso so ne twa sɛ ɔno nso di ne nua ɛde bɛ adeɛ nti hwɛ sɛ deɛ abakɔsɛm no esi ɛde bɛ ɛkɔ nti na ɔsɛ etu ba bɛdi adeɛ ɛbrɛ koro no mu na kɔmfo no kye nso bɛdi adeɛ 1697 ana saa nneɛma wei nyinaa de bɛ ɛkɔɔ so nti na ɔsɛ etu odi nkan na kɔmfo no kye na ɔmo yɛ ayɔnkofoɔ firi de nkyira bɛsi asante so akyɛ sɛ nti ɔno nso baeɛ no ɔno nso bɛtoa so sɛ ne ɔfa ɛpɛ so ɔka asanteman de bɛ ebom ne edi atamfo so nkonim ɔno nso toa so kyerɛ na kɔmfo no kye no ɔka sɛ yɛ asɛmpa etwa sɛ yɛka yɛn ho bom nti yɛnka yɛn ho bom de ebɛtumi edi atamfo so yɛ de bɛ nkonim na kɔmfo no kye esan tumi Nyankopɔn de firi soro de maa no edi kura no nti no nim deɛ wɔyɛ nti no ɔhunu sɛ nkabɔ mu yɛ adeɛ a ɛyɛ nti yɛka yɛn ho bom a ebɛtumi edi atamfo so nkonim nti saa brɛ no esan sɛ na yɛ aman nti no hwan na twa so yɛ pani hwan na bedi yɛ so nti na ahemfo no ankasa no ho san atwom ho esuro wɔn ho wɔn san atwom ho esuro sɛ me na ntɔkwa kakrakra na sɛ ɛba wɔ mu nti na akɔmfo no kye ai Nyankopɔn ahyira no na ɔde no dum Agona Asante na bi so asante man ɛso no nyansan mu no ɔse ɛne saa deɛ asɛ de bɛyɛ yɛpɛ nka bɔ mu nti no yɛbɛpɛ nipa baako a obedi yɛ anim na yɛn nyinaa yɛasom no na yɛdi ani di ama no nti yɛkɔ sa a obedi yɛ anim na yɛne no akɔsa no yɛbɛyɛ nkonimdifoɔ nti ɔse dafo fie bi efie da na akɔmfo no kye ɛboa asante man ne nyinaa no ehyia ɛwɔ kɔ aman na ɔka kyerɛ wɔn nyinaa sɛ ne bɛyɛ nyankamade na nyankamade ame ba bɛyɛ no ne efiri soro ba bɛsi ne nan so no na bɛyɛ nyinaa yɛkani yɛkanifoɔ a obedi anim na yɛbɛsom no yɛde no bɛkɔ baabi yɛpɛ sɛ yɛde no kɔ biara nti dafo fie no na akɔmfo no kye kɔmɔn yɛ nyankamade ɛma sikadwa kɔ fifiri soro ebi nsi da sikadwa kɔ fifiri soro ɛhemfo no nyinaa twa hyia obiara kye ne yɛsi de so sikadwa kɔ fi ne firi soro a bɛsi na asɛ tu a odi nkan ɛnan so so ati ase se me madam for ne ho so ati ase ɛna me yɛ nyankama de we a wuri sɛ me kɔ akɔmu obi ɔtenkyɛn dabi da wagye me afiri owuo mu wagye me afiri matamfo nsɛm na yɛ san ba yɛ nti a na se nyankama de we ba wuri sɛ me kɔ akɔso obi na so ɛyɛ wɔ na so de besie nti bere kosi na asɛ ntu odi nkan na so no ana asantema nyinaa de tum sɛ ɔno ɛne asantema yɛ hen pɔn yɛ hen kɛseɛ a obedi yɛ anim de akɔsa baabi ebɛkɔ bia na obedi yɛ anim na ɔde yɛ akɔ so ati ase na yɛ nkunimnifo na bere a mo ka mo ho bɔ mu no nso no ɛno kwasɛm sɛ wɔn di yɛ atamfo so yɛ de bɛ nkunim dɔmanfo no di kan tu wɔn so sa ansa na ɛkɔ de nkyira ani ɛkɔ di yɛ atamfo so yɛ de bɛ nkunim nti obi ka sɛ na akɔmfo no kye efiri okugwa na akɔmfo no kye efiri dɔmaa de nkyira ofiri framantam mu a yɛyɛ asantefo a yɛfira Asante Agona a yɛ adehye abusua asene adehye abusua yɛde yɛn nsa si yɛbo sɛ obi pa ɔmra me challenge yɛn na obehu no kwasɛm a yɛde bɛyɛ ɛwɔ mu esan sɛ yɛwɔ abusua pani tia kɔmfo no kye fie ɛho no ofiri na abusua pani ɛno no
so acha se no mra me hwehwe na obehu no kwasem e de be iwom e bra so se ye ma Asante man ne Ghana man nyina ehunu e no kwasem bi a asie ye mu hunu ne ye gitum na ye de koye animu ne bo Asante man ene Asante e de be Agona na samu awadama unkasa mu na o se doma etu Asante so sa na di free ho kono doma hene da bia wo kasa wo se woni Asante be konye no wonya Asante ahemfo no baako eti ya da na hemfie wo sesi a da bia wo ka ye mofre ya ye yetirimu na na amanya wi no kro be na wo sa asemi mu yo me da se menua entina medi nkan e kan se amanfo se na Okomfo no che obi so ofiri framantem obi so ofiri ukugwa obi so ofiri e friends denchira so sansem we nyina no nye no kore enti sanso na do ma hene asem a woka no enokwasem bia nim se enokwasem se wo Asante ye hene ba kutiri da ho onkofa mra ne nhwe chese eye bosiram kanum futuru otugu ka ene mfuturo no wotugu Asante man ni na wankum ye hene dia na ontumi nso da biara da bra na Okomfo no chete ase wontumi nku ne da na ye bosiram ka eye hisem na Asante ye hu ye wo ahi ana oka de tu ne ho nanso nya sa ne tie onkofa ne tini mra na ye nhwe se eye no kure se o ye hemfo ne ba kuti e de be e da ho no mo a oka de tu ne ho nanso nya sa ne tie na se etu odi nkan wa hu wa akumu o oba fie ye pese e be triti no ana se e be sa ne yade emu no ana hu se ni pra no atimi ne pa ana ma afa mu o ye be wodi ewuye nti na do ma hene ka se okum ye hene ba ko ni ti da ho no mo a Asante Agona Okomfo no cha adehye asefo ye se enokwasem bia nya de be enim enokwasem mu a onfatire ne mra metre na ye nhwe se enokwasem se etire nda so ho no ma oka de tu ne ho enye sa ne tie na samu awadama mami misa Okomfo no che ba anwanwade a wo ye de me de matimi di mani ehunu eye wadaroma gi sekan ye si ho ya yekọ ekohwe na de biem ena osan ye de to aso a ema bi nso beso Agona eman so na Okomfo no che wo ya Agona de hye kan na oba ma Asante man titiri na ne nsanche ne ahodo no a no we ni ukugwa esanse ho no oje ntete oje akom ntete na oba Asante Agona ha ya me kan ya e wonzo bi wa ha no me fe no ka re baadwa sanzo ne Okomfo no chire eno no na opeso de sabiemu na chiwade e ka no enenti domino na odani nsu a etene ennenne de nyana eda so da ho ebesi na ni dini kaka re baadwa ensuo a eda ho no mo a sabe okwa wani eda so de be ehunu sansuo no so acha se okwa ase ha no ma ne onyina kakraka bi si ho na Okomfo no che efuru onyina ma ne nan bobo saa edua no de be eho na obewesi Asante ma Asante anasa bi before because lack of culture maintenance yentumi enhwe ye japade yie sunjene edua no de be ebu afiri ho nanso mpani se edua no behuni na omuhuru se na Okomfo no che enan bobo se edua no ho a me ma me kura di ho adanse se obehuni na ohwe bi na manfo firi ba bi eba behwe saa edua no yo odua ba ku bi wa na efe no gina brempon saa onyina brempon no so na Okomfo no che da asen ye de be esi so a enum na nwuro dodo no a na ejina a origina Asante Agona akuro idi na mpani se saa da asen no etimi chia ase efrato ase emfrinto na se chire nyane se Agona man ye be wo ye ho ase kan anase ye beje ye ho akyinye se de ekuro ni ani na ne mutu da ekuro ni na ne mutu da na enhwe ase da basabasa bia so ntimi nya de be emamu da se ye wudie se ye ntokwa nsida eya anwade Okomfo no che eye ya odema Agona eman na ebo ni nyina atofa no sekan a wo kan ho asem no o de CG ho na ba bia o de sekan ni sie no o hye nkom o de sekan ni si ho no o se eho ebe ya Asante man nyina mfimfi ba bia o de sekan ni si o se ho be ya Asante man nyina mfimfi le no kwasem se ba bia sekan ni si ni Asante man nyina mfimfi na o san hye nkom bi se bia ya me de sekan ya si ebe beduru a ye be wu nipa enipa so be wu e wo saa bia ye ha sei
Menu me no di ho adanse se ho so ye CG. Ayasabia esie no. Da bia nipa wu ho me boa. Da bia so ye wu nipa wo ho me boa. Utim se na Akomfo no chi na okuratumi kese. Pa. Emma asanteman. Enti oba ma asanteman enka bomu asanteman ahoɔden enyina no na Akomfo no chi ana ede emma asanteman ene Agona enso so. Na omna samwa yese Anokye dua bode a wotwa ne da na ahemfa na odua bode ne san twa ne da na Bro no so e fra ba bi apem so. Apem so. E de fra apem so bode apem ne ka ho asem yi. Odua bode da no apem na otwa no da no a enti ye de bia honom to se apem so. So ati ase ye de bia honom to se apem so enti na oba ha ye fra ba bi apem so senti na se kire no eno no. Na wadaroma ebra na mode ne kɔ akomtete ye memfa nkɔ akire kakra na musi ya wo no du fa hye ne nsɛm mode ne kɔ moje ye ya anyi du fa na mfiri ne nsɛm ye ka se du fa o ti ase zen wadaroma menti ase enti na me bo pini o bosom sa na meka na obeti ase ye bosom ana hye ne nsɛm ti okura na ade dada ne difiri nyankopɔn ho ye de be e ba ye enti untimi nyi mfiri ne nsɛm bra o kɔtete no akom e ka ne ho ana de kɔye enne ma ni tumi ni nyina de be e da adie wadaroma wo mode ne to afiase a na ase tutu odi kan kɔ nsrahwɛ wɔ hɔ a okohu no bre na omu yi na fira afiase ama na ase tutu no ni suman a na ekura no wo ma ne de bai ana wogya na okugwa hɔ me ka kyerɛ wo sɛ ni suman no di na chi ba bi obekuro bia wo yɛ komfo na ate ha no ma utu kɔ nkran a suman di wachi me boa good edi wachi ba bi abekɔ bia ntie ni ho ntimi nya ne ho edi na chi e ka ne ho ni bona fire property bro ni bese nti ba bi obekɔ bia no na edi na chi ana ode na de be enam ya minim sɛ yɛse komfo wei ne bosum din de sei na obri komfo Anokye na ngwangwade nyina na ne bosum na nkasa ne din de sei okay na Akomfo Anokye sɛ de me kan ye wo ne to abusua mu no na abusua ne ekura ya de dada ne ye fa nkyekere ye no ne akonya Akomfo Anokye beto wo fie ankasa so acha say ewo abusapani fie sisi a meka say omo na eguso nsa so acha say enti bosom a na Akomfo Anokye beto ne fie ne ye fa ne kyekere so acha say wo ho besi sa bre eno na obetena so se wo hene na emu no ana oye ba ko kan ho a fa ne boaboduro so acha say boaboduro ase ne say ebra ye ne de nkyira ko ako na edi nkunim na Akomfo Anokye ba no ana oye osa abosom se waboa me de me de be aba beduru ana fa ne boaboduro bosom oye kre kan kyekere de be ehu nti emienu kyekere na epani na boaboduro nso de be eto aso ne nyina wo ho ebesi na me ne wo ekasai bosom fi a ne nyina wo ho wenu nyina di adanse sam pa Akomfo Anokye firi kroma ya no mfiri ba bia because my movie so asem se Akomfo Anokye efiri awukugwa Akomfo Anokye firi awukugwa ankobro obedi ahene wa hana se nka na busuafo be ba hwe ne tira kwan nkoma be fa no kura ko se ade na me ye de hye eyi anwade kese wa ha sei ne ye bebo akonya ma no enso na busuani bie ne won mo firi awukugwa ebedi akire ba ha sei so acha se Akomfo Anokye efiri awukugwa ho ye friend say akuapem mamu meboa se akuapem mamu ana awukugwa ye de be ewo so atiase enso so nana Akomfo Anokye asanteman ene akuafemfo enya ntokwa meboa ye koen so atiase nti aden na mikro na one mikro san de be kwa akokon ensida na Akomfo Anokye efiri de nkyira anka asante ne de nkyirafo nku ntokwa mi firi mikrom aden na me se atwa me ho de omo ye de be ekokokon ebi nsida wenum nyina di adanse se na Akomfo Anokye mfiri akugwa mfiri de nkyira mfiri fra mountain mu na mo fra Asante Agona hayai na bibi na de ne ko wie ho no mo a akire wo san ba ne nchi esanso ye de hye no de hye kan ti no obetena akonya so na wo ye wo hena otoso enan e wa Asante amamre ene na bakosem mu na ya mfa kuroi anche no because me ya anwade
ama madam Fubia no aka hye me say menko ya na menko nkofo o makonya ntena so what is asem baby da wa Asante amamre ni abakosem mu ebra menya de hye wo ho na memfiri ho me se me de ya na akonya achewo ana ya na kuro achewo ko na kofa ya na kuro ekotena so esan de wa ya ama menti Asante Agona asini ade hye se no kwasem bia nyere be enim na ye nim ya bakosem ya tinsem bi tetinsem bi se obri konfo Anokye se bia buru owu ye no ye besie no wotek botanical garden nim enti ne yase adane kwa ebretu aye nom no kro be ni wom we do one master abrofo se de senti amesi nyina nse eno kwasem bia enim ope konfo Anokye abakosem a wa ma Agona hu no because Asante man mu nyina no konfo Anokye ene Asante man konfo amane ani amamre ekuro ene Asante Agona enti usa Asante Agona ho unti abakosem hunumu so atiase wana si konfo Anokye wu yesie no botanical gardens yen Asante Agona aseni ade hye ne ka se ede yensa sie bu kire senti a konfo Anokye ofri mu so atiase na eno na me be ka kire we no konfo Anokye ebra obedi ade Asante mem ha say 1697 obedi ade no na konfo Anokye woni nyankama de oyema Asante man Agona man no pese o hyemu kina na eye kese nti o ka se obekọ na wakogi owuo aduro aba ye no ne ni nyankama de ananka eye ade kese pa obekọ na wakogi owuo aduro de be aba e de ama ewiase nyina Asante man ka ho se de be ye nwuda nti o ka kire abusua se meko na wakogi owuo aduro de be aba na medi nanso enanso ne nso ye na me maaye a mo obi ansi atumpan so tie ne ye mo obi ansi atumpan so mo obi ansu mo obi anye dede ko ti se me konfo Anokye me de owu aduro de be ebeba so aja se enenti o ka kire abusua saa na osi so se okọ na akoje owu aduro aba na konfo Anokye na oni ho no mo an wo fa ase bia na efe na nasia anim ono eye konfo Anokye ewo fa ase se no so mo ate ne ho di pe good nti se mo ka kire me se konfo Anokye fra okugu a ni wo fa ase sia anim mo gitum so fra Asante Agona mo gitum sa ase ni wo fa ase sia anim ofra Asante Agona adenti no de on fri okugu a na ni wo fa ase fri Asante Agona Asante man anim se na nasia anim ifra Asante Agona na den na konfo Anokye de mo so ofra okugu a nti na nasia anim se konfo Anokye ni ho a o ne bedi na ade obedi na wo fa ade nti konfo Anokye krae no kọ da ba akọ da mienu da miensa enan enum na konfo Anokye nye debe emai ensia o mai ana no fa asese da bi sabre ya na konfo Anokye akọ da ba akọ nsien na wo mai die sabre di wawu okọ nti nya de ebehu ni biem ana otutuo so ati ase tutuo ma o man si atumpan so e mai twaadwo sie asemate na konfo Anokye kọ o mai abusua na ye o sa ade no na konfo Anokye kọ o mai nti esu ene agadwo ene tuo ne atumpan so ana na o manfo esi nanso o ka kire o sese me mai a mamu nsi atumpan so mamu nsu mo bia mfra yintuma nanso no fa ase sia anim eyo saade no eno nti ade achi ye no atumpan no ada susui eye no anom da so omoyo na se na konfo Anokye akogi owu adura mpa a ode ba efie enti kwan so no ana osi abrante bi na ofijama ase na wo besena kwa aman eye kumase enti osi an kwan mu no ana obusa ansa abrante na wo kwai na so mi fra Asante jamase na me kọ kumase o se na edie na wo ba wo te no okromu no ana si bo de me te ye ne se yesi na konfo Anokye kogi owu aduraba nanso okoe no yesi wo mai eno nti na omu nsu a omu tuo etwa ajaadwe no se saa abrante enne
me ene Okomfo a omo ebo mi din e wo ho no mini mi ka se me kwa akọju owu aduru ahwe me nsem owu aduru na kura mi ya me din bai nanso me kire omo ne omo nya omo anya nti no me sign owu aduru ede bai akọ machi enti me ka kire se me soma akọ ne ko ka kire me ofa asesia anim se de oyo ya me wa ma ye hunu madaka mna wa Asante mamu ni Agona mamu hase no sanso no nso so ye hunu na daka mna e wa Asante mamu ene Agona mamu hase kona ko ka kire no abrante si misuro me kwa mitiri e be ko konfo bia so kwa ni bodua ekura no konfo bia na ntia ni bodua ekura no ento se ene agimi bodua yi so atia se na wokọ na bibie na so mbeku a fiber ho mprensa wo bayira anase wo be free honom so atia se na odi ni bodua ne ma no oba ya oba amane no na ye pe no ache no aye no nyedoa enti se de na Okomfo no che ka kire no oyo saa nti abrante no etu eno ne ma Okomfo no che bodua ka Agona ha ebesi ne Okomfo no che bodua e ka Agona ha sei ebesi ena me ne wo ka sei anko de na de be ekoi enti ba bia oduru yi a o sign na chi esan akọye no enne ye frɛ ho owuo so e wa Agona ha ya ye frɛ owuo so eduane e bro no eduane dwinsini mi be hu ni dwinsini tuntuntuntuntuntuntuntum esi ho me be to isa eduane mi huni ne mpani ka kire se sa eduane ase no ana na Okomfo no chi duru ya o sign de be ekọye ane de ho no mo to owuo so so acha se ma me kan enne ye ya kwan ne saa ne man ntia se yakata yo mu dwi kwan no aka adwi akata saa ene man so nyina nanso eho ana Okomfo no chi duru ya o sign na chi a okọ ya odomankuma esan age na ade ye hunu ba bi a odomankuma de ne kosie ye ebesi na me no kasai enti ye nzie Okomfo no chi wo ba bi a ye hunu na nakamna wo betimi a hyem ba bi esie no hunu asem o kan ye no eto ne wo fa ase sian anim so ono so ye hunu na dakamna na busua pani na te wonom na oti boaten sian ana busua pani no Okomfo no che busua pani no opompani busua pani no so ati ase enti ye hunu sian anim na dakamna ebesi ne ebra ni dwabenfo nya ntokwa na ntokwa no so aya eba no odwane ye no ye kuro ba ko wa ha efre no wi amoase eho na mna kese bi da hono mo a oni abusua dom ni nyina oni na busua empanimfo nyina mema nyina efa akonwa no kan ho se ye de kọ bonko buom eho ne sa na efe no efo no bonko buom so ati ase ni dwabni nya ntokwa na ntokwa na se kire nyina ne se dwabni de hye beto ne ahwenie wa ha se na se onim chi no okọ mamu na se onim chi no na oku no empani ka kire nsa de a woye eya de bone enye pasempa bi ka kire dwaben hene esan se empani se na se onim obi asebie mu onfa boga nya soan o ya tutu asebe de be ewoni mu enzo amasa hu hia enem na mafo ka se ye kan hu hia me nko ba bia empani tu nefo na wantie nti bra na dwaben hene ete se ne de hye ewuo no oso akon se wode ba Agona eso nti o hyase efri friends e kumase esan se na dwaben eye oyokuni ayoko de hye na Asante hene nso ye de ko de hye nti kumase boa dwaben nti o mo so antokwa no na yekuru ba ko ha no me fe na abraka so sabre ne wo ko tie honom Okomfo no che na sian anim aye Okomfo no che wo fa ase na nanu me eti ase se na ne papa e wo abraka so ne papa ne abraka so hene ti asem ni yi ne papa ne abraka so hene nti omo so antokwa na omo de ba na abraka so ne di ngansa na oba Asante Agona wa hayai nti omo beto ye omo nim se ho ne Agona nti omo sase akum abraka so ade hye papa nti na asian onim te se akun na sori a eba no eho no oji bum fa na busua fa akonwa no na busua mpanimfo ni nyina fa omo se mumyenwane nko enye sa asem kese ana eba yi na Okomfo no hye nkomo to sa ni kwa sa Agona ni Asante man de be ekon nti na asian onim pese oni Asante
bɛbɛko esanse ne Kumasi ne Asante adwaben aka bom nti na wɔn pɛ so ne Asanteman ɛbɛko nti wɔpɛ sɛ ne saa de ɔkɔ akɔbɔ ne ho adwaa ɛwɔ baabi nti ɔfa na busua na de hye mpanimfoɔ ne akonnwa no pɛ sɛ ɔde bɛkɔ saa ebuo mu hɔ na saa ebuo mu hɔ nom no ana ɔkɔduru yi a ɔkɔhyia abɔfoɔ bi na saa abɔfoɔ no ɔka kyerɛ ne sɛ sei na asie ɛno nti sɛ wote sɛ akon no bɛn yɛ ne a tutuo na yɛnte sɛ akon no bɛn na yɛnkɔ amena nim ne yɛnkɔbɔ yɛn ho adwaa bɔfoɔ so deɛ ɔnam wuram ɔpɛ ne mmoa nti ohu aboa a wɔtoo no na n'aseam aninim sɛ akon no bɛn abɛn nti ɔtee tuo no nka no a ana ɔne abusuadɔm no nyinaa amena nim na ahoma bi sɔso a ɔmde si amena nim ahoma no akyɛw kɔ ɛboɔ bi daa no nti etwa ahoma no ana ɛboɔ no ɛka bɛkata amena no ano ebesi nnɛ yɛnhunu siaw anim baabi esie no yɛnhunu nadaka mena sɛnea wɔn yɛnhunu na akɔmfo no kye nadaka mena no saa nso no nso ɛtoo no a yɛnhunu nadaka mena ebesi nnɛ sɛ ɔkɔ bɔnkɔ buom hɔ nom a kwaside bia dabɔne bia wote sɛ amanfo ɔgoro wɔ hɔ wote sɛ dede ɛkɔ so ɛwɔ hɔ yɛgoro wɔ boɔ n'ase na nanom nsamanfo ɛsiaw anim ɛna busua ana ɛgoro ɛwɔ hɔ dabɔne bia na wokɔ hɔ dabɔne nso a sɛbia mu woba fie a wontena ase biem wobɛsan ewu wobɛwu ɛsan sɛ nneɛma a wobɛhu no hɔ no ɛnyɛ ade ketewa koraa ahanti yɛnkɔ hɔ basabasa sɛ wobɛkɔ hɔ a gye sɛ yɛkɔyɛ amammerɛ na akonnwa no ka ho bi na ɛɛkɔ ansa na yɛkɔ hɔ akɔyɛ amammerɛ bi ɛsɛ fata bia ne asan yɛ dɛbɛn aba nti kwan akɔmfa no kye ɛfa so a ɔkɔɔyɛ no ɔkɔ ɔdoma nkoma hɔ na wanwu amea nsie ne ha anaasɛ Asanteman baabi a saa ne tie pia omuna asamoa yɛda ase ne onkyerɛkyerɛ mu nana wadama yɛse panyin ya de sakafie sakɛseɛ sɛsie baabi adrun deɛ wobɛkyɛ ne tiawa de amayɛ wafuti sam kakra a wode bɛma ankyinima a etie sabi obi konfoɔ Anokye ho abakɔsɛm a ɛnyɛ nokorɛ kakra tiawa a wode bɛma wɔ mo adaro mu NYANSAPO for yɛda mo ase paa mo party enso yɛre yɛaka akyerɛ mu Asante Agona Asanteman kura kɛseɛ no paa baako ya yɛbɔ Asante nkura yɛmfa nsi yi manhyia na sɛ Kumasi firi hɔ a Agona na ɛba ɔmo aka ne nyinaa no ɔmo te ho ase na emum Agona deɛ yɛdi yɛn ho so na yɛni manhyia ɛnom kura baako mu na sɛ deɛ me nana ne sika ayɛ no Asanteman mu ha wonya de hyia wontimi ni akonnwa mba ne yeye ti so obi gyina baabi ka sɛ kɔmfo anakye osie tutu odikan opimso ɛno ɔde Agona akonnwa no kyɛɛ no na yɛsɛ nya no korɛ emsɛm nana na wakyerɛkyerɛ mu mu atie enti ɛbɛsrɛ mu monkɔe no momfa modawuro monkɔ ka na ma obi ante sɛ kɔmfo anakye ofura Agona ne maame ne papa fura Agona kɔmfo anakye mma me ka si bibi so kɔmfo anakye mma ɛne bipua ɛne ɔmo de ne japa konwa kɔmfo anakye a ne ma o ɛna ɛwɔ bipua ɔmo sua kyerɛ otumfo direct wona me kyerɛ no ɛkyɛ sɛ kɔmfo anakye obi a Asanteman ne nyinaa no ye bunu paa na sɛbe ofri your friend then awukuga no aba ne na koyo wosene kasa be na obeka kyerepon no oka na anaso oka den no ka twi kron ni nua pani odi na de no konfo ya mo ase de makwara nsika ya no na ye nyina abusuan baako enti anya no kore se de mrofo no beti ye nyina ye kai bi fa ye nyina ye kai ye frase edi hunko ye de pa se mo aba minim se mate se Agona as frase
tu ho anamon se mama omani nyina ebete se konfo anachi mfra okuka no fra agona asuma mkusu kan emse mo net ekọ ba bia akuku dwafo gidi se konfo anachi firi ho a ye true challenge dia ma wo ye true challenge dia ma wo omra meka hu bibi se konfo anachi ofra okuka ofra agona na agona so agina tu se so oba agona mantom okura amra yo konfo anachi rural bank ha ni o konfo anachi secondary school so ha na ke se ye gi konfo anachi tum wo dwumade obedi ma asante oye ye nua ye ba ye nana mapa nti se mote ya eni aka kire mu no yɛda mo ase nyansapo yɛsane no badwen ɛma ɛnɛ yɛde mu bepie mu ɛwɔ Asante Agona yɛnyina nim sɛ sabe Agona manhene watoa nananom ɛwɔ nsedo a nanakɔ akura ne dɔte yie ɛna abusua nyinaa ram Asante amamre ne amane yegusu ayeye na yewura Asante Agona ne de na yɛde obiri komfo anokye ɛho ensɛm ɛkamewa na anokwa sabe yɛse abakɔsɛm a yɛn yagye ato yɛn ho so sɛ yɛde bɛma yɛn ahwɛfoɔ no na yɛane mo ani ne yie ti na yɛbɔwura fikesiem na yɛnya ahemfom yɛnu tena yɛn nkyɛn na wɔn adwudwa ensɛm mu ɛde akyerɛ yɛn no yɛnim sɛ ɛna adagye nipo so na anom akomfoɔ egusu a wɔn ɛbɛprapra kwam amadwumadie no atimi akɔso ɛne nti yɛbɛsa de mo akɔ hɔ ne akotwa kakra nso ama wahyɛ na de ɛwom bia yamawo ahunu ɛnɛ yɛ dosukɔ ne yɛ nsɛm na bɛtɔ konkɔn so nyansapo yɛsane ne badwemma bɔmɔden kɔ YouTube channel no so wo subscribe wie a na wahyɛ de ama afoforo na atimi aboa amadwumadie no atimi akɔnkan yɛdam ase yɛbɛtoa so ɛwɔ nanom akomfoɔ enso akakye ɛhɔ
adenti ne ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabum onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya